Asante ne Nkran deɛ me sɛ ne yɛ mu bi na me no ɛwɔ nkabɔ mu papa. Yɛ sɛ Asante ne Nkran sɛdeɛ na ɔne Nii Amogi ayɔnkofa a na ɛda wɔn ntam no na yɛ adeɛ a ɛso yie papaapa. Ne nni adeɛ nyinaa koraa na mekɔsra no wɔ Abɛlɛmpɛ nyinaa. Ɛberɛ a na ɔyɛ aberanteɛ na ɔforo bɛforo wɔ akonnwa kɛseɛ yi na ɔkɔsra no wɔ Abɛlɛmpe berɛ berɛ nyinaa. Alaadwo na na ɔwɔ na mekɔ hɔ kɔsra. Alaadwo na ɔwɔ na ɔkɔ akɔsra no wɔ hɔ. Na me mete Abɛlɛmpe no na ɔwɔ Alaadwo nti ɛyɛ a na mafa hɔ. Sɛ ɔno yɛ wura na Abɛlɛmpe na ɔno nso wɔ Alaadwo da biara na wafa hɔ kɔtra ne nsenom na adi nkɔmmɔ. Me nso a na mekɔ Kanahyi ahemfie John hɔ nso akɔsra. Nti bi wɔ nso a na ɔkɔ Kanahyi n'ahemfie hɔ na ɔkɔ akɔsra no. Medi adeɛ nso mantwam, me ne no di agorɔ, mekɔsra no saa ara. John John gyee sɛ bɛforo abannwa yi kɛseɛ yi, wantwam, ɔno ara tutuu n'ampaboa kɛseɛ kɔɔ hɔ kɔsra no, ɔyare nyinaa na yɛwura kɔ hɔ ɔkɔhwɛ no sɛdeɛ n'apɔmuden si teɛ. Ɔda Trust Hospital sɛ me ara mekɔɔe kɔhwɛɛ no. Sɛ sɛ ɔda hospital berɛ a na ne ho dodoɔ no, Santehene no ara Trust Hospital, yɛwura no ara teɛ n'ampaboa mu kɔhwɛɛ no sɛ n'apɔmuden si teɛ. Mereka wei ama moahunu sɛ yɛne mo nyinaa ade korɔ baako. Mereka wei nyinaa ama moahunu sɛ Nkran ne Asante adeɛ baako, nsosoeɛ biara nna ntam hɔ. Na me nua a waba yi nso, saa na ɔno nso afiti ase a ɔne me bɔ nkutaho saa. Sɛ ne nua nso a waba yi, saa na ɔfiti ase a ɔno nso ɔne sɛbe kɔtɔkɔhene di nkutaho saa. Sɛ aburokyire hene frɛ me na ɔno nso wɔ hɔ, ɔba bɛhwehwɛ me. Yɔb, sɛ sɛn ɛyɛ aburokyire hene foforɔ yi na asi adeɛ soɔ, ɔto nsa frɛ Asantehene sɛ bena Gamankyɛ wɔ hɔ, tee sɛ Asante aba no, ɔbaa hɔ bɛhwehwɛɛ no. Nti ne nyinaa no ɛbaa kyerɛ sɛ mekyerɛ ama yɛahu sɛ Yɔb. adeɛ baako deɛ waba yi so ɔne me retoa so sɛdeɛ kane no teɛ no ara. Na wɔkyerɛ ma hu sɛ adeɛ baako deɛ ɔbaa yi wɔtoa so sɛdeɛ ɔne baako no teɛ no, saa ayɔnkofa no saa ara na sɛbe ɛtoa so.